Aside ya rade di ampa onyame beji wa yeyie o wadwam e woni pa wo yema ewiase adasa nyina wona mutumi wa hoden so na wodi hini ba bia wo wiapie awrade ye de wase ayeyi a ese na fata na de ma wo no ye da awrade ase yeyi na ye yenim se obeye bia mayen na obesan ye de ebroso ka eme pa amen enweme ba no se yehua abofo gina wa henwe nanim na oto ayeyi adwom osia na hallelujah. Yeah. Yeah.
Nyamia ye biama Isagabie Nyamia ye biama Isagabie Nyamia ye biama Wena nyamiti ni awa yase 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 Yeah Above Yeah Above Yeah Above Yeah Above Unyame wuso nyame wuso nyame wuso Unyame wuso nyame wuso nyame wuso Unyame wuso nyame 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 wuso Mejuwa ye ye kokuroko Mejuwa ye ye kakiraka Mejuwa ye ye chediampa Mejuwa ye ye meniampa Mejuwa ye ye nyamikasia Mejuwa ye ye batampa Mejuwa ye ye batampa Amen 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 Is it that me in your mere? Is it that me in your mere? If you want my dear daughter, if you want my dear daughter, let me say be my sebina. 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 Let me go close. Amen. Oh, amen. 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 Oh, amen. Nane hallelujah ene dia him ewo onyankopon ahenwa nanim ho ese yensubi se etodwom eyi awurade aye se abafo eyi awurade din aye dia na ye enipa manso ye nipa manso ese se ye den ese se yi awurade aye ye de ene dede enwum tuo ahomekeka e de hye awurade aye nimunyam san se da nyina awurade yen senchani bebre eti ebrehimwi ye besa fra awurade aka che ne se wan sane mahwe kronkron bia ne kronkron bia na obo ye no obronsam se no asase na awurade di ma yen se edi ntrom ekie ni di kwa
Yɛmfa nneɛma nyina kwa no ɔbrɔnsam ɛsɛe no nti awurade mmra ɛmɛhwɛ no kronkron bia What you are your name? What I'm for, said, oh, Yamia, Samara, oh, Colombia, oh, I hear we're ready. I what you are here? I just go Midima what you are what from here? Saniveria from here, Saniveria. Samaria from here, Samaria. Samaria from here, Samaria. Saniveria from here, Samaria. Saniveria from here, Saniveria. Saniveria from here, Saniveria. Saniveria from here, Saniveria. Whoa, Saniveria. Oh, Saniveria from here, Saniveria. Saniveria from here, Saniveria. Saniveria from here, oh, when you're Saniveria. Saniveria from here, Saniveria. Saniveria every day. Saniveria every day. Saniveria. Saniveria every day. Saniveria. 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 Saniveria Boberia. Saniveria Boberia. Saniveria. Saniveria, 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 need the dress, Saniveria, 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 oh, Baba, Saniveria. I'm
When you mean Samaria Cron piano. Cron piano no bronsam essay ni. Na ye wogidie kese wa wurade mu se si esufre no na se ye bonya medi mo mpaya kronkron bia na wo ye no anne wo haw amane adore yen na ye hu ye hu anu twabre no wonyame nam ne tumi na numu asem so na obema kronkron bia no asan ye nhirade amaye ti ye bo wurade mo mpaya se wonwu ye mobo na onfa bone nche na okaya do no bro hu no so na wama amaya yatimu ewiase ayewo mu no oma hotomra na se na wo yare kane no ewo edi tuomu no wam mo edi tuom se ke mehu amane nanso yemna to binti yamumudie binti ena ma ne ma ye den na se sekira ne enu ye ho firi akwa bone ho a yenim se awurade beba kronkron bia ne mu na ebeye ne munyam hye wanka eme kra amen djuma die se na dane danyina ye ka kire wo se boa yen na yenso yentimi nya hoden fa moa wọ́n sẹ́ yẹ ọdẹ wọ́n sẹ́ yà má anase ẹ̀dọ́ no kura nyẹ nuru ya na o twon kon na o twi ben o TV na o hwẹ sẹ́ art the Spring Voices ọmọ wẹ̀n agidifo no ọmọ wẹ̀n ni nyina no esikasem boa yẹn je obetumi bia ye fa boa adwumadie no na nyame be hyirawo ebi ni mu ye ebi aye bi wo so boa wo de na nyame nam ne tumi na ho de so be hyirawo bebre na enhyana ni monya ka owura ye fre no Mr. Gabi ane ni Frimpong awo US memu se wagidwumadie asi ne nsa so na beti so se yemfa mmoa oman Ghana ewiase afa na nyina so se yebetimi adi ehu Nyankopɔn tumi eni die Nyankopɔn tumi fa dwum tuo mu ye ye wogide ka se awurade obehira owura ne pa na awurade onhyira wo owura ne bebre ema ye amen wa waka nso fa wo famu de bra no mana ye didi dwumadie no eda screen ani na me boss wa kyerɛw 0542 96 7760 0542 96 7760 boa ufamu de dwumadie bia wudie bia na ofre the Spring Voices a ya no bedi ahia mu ne beka bu maye amana ye fefefe menua ye toa so nya wotwen na hwe ye adwuma eba no wo se onyame ye mobrohunufo obokwan to ba bia ekwan nie na ono a na beko ama oman wonyame ye mobrohunfo wabagwadu ba biara kwania mini sanya mi beku ama ye wono beku ama me
Yeah. Yeah. Wana bekwa. Wonyamia wiye mabro wufue. Wonyami bogwa dubabi arokwania. Ye wajire gasi ewe diwa. When you near ya no ya manema. When you me am a bro fue. Wabagwa to baby arakwenia. Ye wajide se wanyami beku amaine. So nyami ye kesi awache. When you near yo no ye me. Wagaza mabwa so chinwa todi. Jesus ya braba yiwajua. Yejina baba muwa yesu afrewe radie. When you me ya mabro wufue. Wabagwa dubabi arakwenia ya. Ye wajide so ba mi beku amaine. Hear me so free. Oh, me yes. Yeah, when it's hear me. Baby, I don't oh, Jesus, I can't do you you were Gideon, son, you back one, you know, need that. And me, I'm not to watch you, oh, Jesus, you okay. When you me, we are my brother, we were going to be out of Quania. You were Gideon, son, you back one, Bajonya mia, wana Bajonya mia, ya pai batia for you, ya pai batia for ya, and we say one no bekwama ye, and the one no bekwama ye, Bajonya mia.
Anida do da fuadre. You deserve no be yama yampa. Where you be masare? Where you be mahane? Yeah, my John Yangupa. Maki Yangupa. Yedi asemi atu ready one. Yedi asemi atu ready one. Oh, my Jaya Judio. My Jaya Judio. Someone Yamiaje. Timothy on Yamiaje. When you're for Rakire. When you're for Rakire. Maki Yamio. You deserve no Bayamaye. You deserve no Bayamaye. Bayan Yamio. Oh, someone Yamaye. When I back Mama, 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 when I back Mama. Wana bakua mama, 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 wana bakua mama. Wana bakua mama, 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 wana bakua mama. Wana bakua mama, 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 wana bakua mama. Wana bakua mama, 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 na bɛko ama ɔman anya saa obi ani hɔ wonyame kuto ne betimi ama sumdwe aba nti ye frɛ Awurade sɛ ɔno amɛko ɛma ne mma ɔman Ghana ɛne wiase afa na nyinaa baabi bia wohwɛ ekoduro bia no Awurade ma n'anim onyam tɔwo so Awurade ɛma ne nsa ntɔwo so ɔhaw bia wonamu amane bia wonamu no ɔmfa nwum to ahoɔden so na ɔnyew fra taafo na sɛfo nsam ma ɛnema ɛdane na ɛya basa wabrabo mu no wonyame tumi nti ensa na nsiye na yɛhyɛ ne din kwa ne monyam yɛnim sɛ ɔbɛyɛ amen amen adwuma ɛba no ɔse Awurade kasa me ho na me ho tete me Awurade enkasa ye ho sɛ ye ho tete yɛn abrabo yi mu ye hu de yɛnyɛ
ewiase ni yeko otamfo ni yeko abrabo ni yeko ti sawurade ankasa ye ho a ye bekoso akwa hohiahia mu na ho tete ye dodo nti awurade nkasa ye ho amen awurade kasa me wo tete me o kasa me wo tete me o Asami we me want it me Asami we me want it me Asami we me want it me Asami we Asami wo awurade kasa me ho awurade kasa ye ho na woni yesu yase o ha wo me die me wo titi asami wo abaifo ni me di ase me wo titi me asami wo oh me asami we asami wo asami wo asami wo me wo titi me asami wo asami wo me wo titi me me wo titi me asami wo Asami wo Asami we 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 Asami wo Yes Asami we Asami wo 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 Asami wo
Radin kasa ye ho na ye ho tete yen adwendwen na dɔɔso aware ya namu emu nsɛm basa adwuma sɛmu emu nsɛm basa babia ya nam emu nsɛm basa ye ho tete wabrabom te sɛ Awurade sɛ ohu ye mɔbɔ na ɔnkasa ye kan pedua ho na asomdwemra na yenim sɛ ɔbɛyɛ ma wo na ɔbɛyɛ ma me ɔbɛyɛ ma yɛn na ebesi ye yie nso ka amen pa Amen. Onyamida wiye Wanyamiye mira Yesu eda Onyamida na wiyo Araduyo
Nyamia Debia Nyamia Sentinida Essentially ya frewa ya jiensue If he said Debia would ya we Sentinida Nyamida we when you're made Ajama baba jimu ayakwa iyo kasamewe Wenya mitumio omifrewa kamionda Mobro waje yanuado mwemwenie Evi sedebia wudia wiyense chenida Wenya mida Ajamati wonka na mabayo urade jimia Biwira sobeti emi ati emi doyiwe Wonyami onya Lazarus we da kaminamwe If he said debia we dia we yense chene da Wonyami debia we yo
Onyamire Onyami tumiye Onyami tumiye Eliawu Wasi Onyamiye Egwanya fuaje Wasu yisiye Yawani chemiyo Yabra mwafu Onyankopon Yesensiani awure Eradi yesiye Yabaibo chiafu Onyamiye Izamanya fu Onyamiye Onyamije Onyamije Wela kwa foto ye bojawa Esensiani awure Wa mi dia da wani chemiya Ya bai boti afu Onyamiye Onyamije Onyamire Onyamire Ponja emra ene ewie nso ba bia wo bia e wo se eja no eba na ebe boawo agi wo free wa manie mu ye bia wo mana tum na so ofra eba so amso no lo TV set amaye na ye no adwetwe nkomo enchia no eye ba akopɛ ofra wo se amino anase asumbio ni ajoso se amen nyankopɔn hira ni nyina eka ho Victoria oboboafo o se amen ewurade da nyankopɔn hira no okay we so ono abiem o se ye kasa me ho na se ewurade nyankopɔn kasa no kemo o se God bless you Supreme Voices. Where is Mommy you now? Mommy you is a camera woman. Oh wow, we don't know who me I met you baby. Hello. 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 Udini baby akasa free. Acha me kasa free at the ground kwanta. Okay, you. I from a promise. Your friend say promise. okay. Na di morning sila da mo se. Okay. Nyankopɔn hira pa. Wow. Hello. Hello. Asumbio. Ameno. Udini baby akasa free. The baka kasa free di wa homa so. Okay, yentio. Papa na ku pon sila mo hate. Ya den ka papa na omo wa eva. Yeah. Baba was mo wo henfa. Kumawu. Yes. Kumawu. Bodomase. Oh, okay. Atenya ku pon sila mo. Amen. Let's do it. Yo. Nyankopɔn hira so na so waboa na dwumadie no akoso. Hello. Hello. Asumbio. Amen. Yentio. Bacho be kasa free dun ko ofe ya frame free podro. Okay. It's ko true faith church. Ya dwumadi amodi ato e ya so. Oh. Ofe. Hello, Asumbio. Hello. Mama, udini baby akasa free. Make us free akutuja. Okay. Yentio. Hello. Bacho yentio. Make us free akutuja. Hello. Otie ne ho. Mr. Omumwa na munyini free so ne kasa dede na otie ho sa. Hello. Hello.
Hello. Amino. Nessa asumdue na de ama me. Me ka ba kwa na de ba kwa na de wo de nyina wo hwem. Udi ni ba bia kasa free. Mekasa free Tanoso. Kasa free. Mekasa free Tanoso e pemi comfort. Okay, Tanoso yeti o. Meda o master na me brand so ni baseman na e fe na boade. Tia me pa. Obra ni do bo base no. Batai. I don't know who's on the bo base. Asore ne no de na me konti. Anti dey What a timing. Dey bo base o. Amishira why? Hello. Hello. Asumjo. Amio. Yeti o. What am doing the person that can actually do the one so. Okay. Yes, I know man I call sorry. Yeah, sister to do that no. The bia no na mama me program no. Sister Rebecca. Tietia na say kokoi. Rebecca. Tietia no Rebecca. Okay. This is the Ahuma so do masafu. On the program no. The bacha on Mr. John. Mate. Obia ya nse amuna ya me ko fa mo mo na de de aso o mi tiri fa program mi mai. Ami. Yago sha. Hello. Hello. Asumjo. Emino. Yetio. Udi ni ba bia ka. Alberto nyami sro mo pa nyami mo mo yen kase. O mo me ya yi sira. Yago sha so. Yago sha. Okay. Ai pena min ka wo so. Hello. Hello. Asumjo. Asumjo kan. And council and yanko. Now what is that? Come here to move up around so. Me the Yankopon ase pa me ho ye. Okay. Na me the Yankopon ase program we won ko so anye. Da mas. E be ko so aye. Hello. Ni nyina ayeska. Hello. Asumjo. Hello, Asumjo kayo. Amino. Hello. Hello. Me ba chow baso enya asumdue kan eya asumdue no anye so emino nya sa kan obi so se asumdue kan na kan so na se ye kwa no nti ba bia obi a so betu abaso na ya twetwe nkomo. Hello. Asumdue. Amen. Now what is say? Ami adumo chaba yetio. Ya fem tomato de pepper ma safu. Okay. Ami sira o mo to nyu no e bo ma baso nyame kan o mo no. Enyo ma e bo na wi e ta me no. Wo ye obi a wo ya kwa na se uti hu na uti a e ma akoto. Nti nyame sira o mo pa na gbe di no. Koso. Sai bi. Atia. Yankupo sha ase akola bi one ne mpan 40 fi bo so afa me mutu no se TV ni dum medum no TV ni dum na sa mani num. Hello. Asumjo. Amio. Ami wo di ni ba bia kasa free. Me kasa free tefa ye fe me asnet. Ya mi tira o mu bebe. Okay. Okay. Hello. Wow. Course no obi ba no agina so. Hello. Fantastic. Wow. Ahoma ajame. Hello, Asumbio. Amino, yentio. Oh, your friend is Cecilia, me kasa fra San Michael City region. Mama yanko. Mimi amema me da omo asepa emewie ene mo de abreye no. Kasa me hono akama kuma kwa kisa na dwindwi bi dame so. Wow. Ma drift ti be na watch ni. Me di two station wa na omo bo kasa me ho. Okay. Ana mi hu sa me ha na da no sunu na me pe ne betumi akasa me ho. Wow. Enti da me kan se Nyankopon hye wo mo den. Amen. Ewurade ma wo mo ahoden ansa wo mo de to sa anyum no. Ewurade ma wo mo mo ho. Amen. Amen. Nyankopon shout.
yango posha ye be fa frefo ma akoma be miensa na enum pe na ye ko na ya to aso e di ama. Hello. Hello. Asunjo. Amio. Dini baby akasa free. Me kasa free teachman. Okay, yetio. Me so me call GD no bi. E wo teachman central. Okay. Nyama wa moto ye no me de papa me so me be free. Oh. But wo moto kasa me ho no. Me da ho sa me ni se nyankopon kasa me ho papa. But when it's raw, my moto ano pabushi ya neguye ya ma sisi ya wai. Yo, amonto sa nyum no. Ate, ebe to sa nyum e di ama. Onso ba so a na ye ne wa twi nkomo ye nya ba ko aka. Pabushi ya neguye ya ma sisi ya. Hello. Wa ba be twam. Hello. Onso tie no. Hello. Onso tie no wa miensa. Ti aka mienu na de ofra dwuma de ni si. Hello. Hello. Asumdio. But asunye. Amen. Ujini bebe akasa free. Okay, your friend say. Perfect. Because free half me. Yo, yentio. Yamin Slam pa damatene nyuma pa mu dia maye. Yamin Slam. Okay. Yankopon shira so Yankopon shira last caller na ye de wu twatwo ona. Hello. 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 Asundio. Amen. Udi ni baby akasa free. Ni kasa free ebu kwa maku. Okay, yentio. Me say me yeji ni na. You say me pese enyum na omo to na de pa. Me pese omo de ba we me pese omo de ba pendrive. Na omo de ba ni nyina amase nyina tobi. Na enyum na de confront studio mo nko a. Ejo mo di tende ba bia na abiba kumasi ko. Bia no bia tobi. Na nyina yenye bisi. Yatia. Ede pa. Me tisa nyum na akuma bi ko ya me hu de menyam se fi da mo ase no manu mre ko ba bia no bia nya bi so wo san se ti di mo nko a Yate. Ni nya me da mo ase ni de ko papa me ko sori ni di o bu afa ma ku akuma bubu ma ni mubu why yentimi soso nti baabi a wo no awurade akopɔ hira o se wotia na akuma bubu ejom no se ye de bakuro mo se ye nto CD nto ai na mo ma me kire o baabi a obenya bie wo de ko YouTube o ko ho no mo a na wabo the Supreme Voices ebe yinyum bebre ade aba na won so watumi download bi na aboa amadwumadie no atimi atompon wey every Victoria oboboafo o se amino da wo ye okay ono abiem Victoria ade baba ko ane akan ba ko kemod ye ma kenkan yankopon shira we o se Samuel Kwate o se pray for me please papa se amom mpa ma no we o se Samuel Kwate na I'm watching you love hey love boy I'm watching you live love live love I'm watching you live from Argentina. God bless you pa pray for me life and your love. And go poncha Imagate or say Master John greetings na say ochiao greetings wahu ni pakoro Imagate or say good job guys please where is Miss Mami you be Mami you are here and I will try for you no when can we be abim awranya go poncha na onka ho na ontina ni munchiro de beya na beye utrafia wo trafie na wa trafie no atwa camera no wa fe kakra de asia na asi ofa sama me kame boa wow ya papa Mr. Gabi adeni from Paul papa ba bia wo bia nyankopon hira wo hwem na wo mane bi ni mu a na se omo wa homegye mu kakra on baba beto aso e de amaye nyankopon hira bibia no onye bibia kese me din ene so for tadam di dwumadi e ho kira me e de ma ye badwom no na ye de dwumadi ni nyina abada wie ye awurade hira kriw ni nyankopon hira bibia na on hira
adwumayefo wa hanu nyina onye obi bia kese wo so awa bonten a wo je bre na hwe adwumadie no awurade nkopon hira na onka ho sabre de de nyum baako etwato na adwumadie no wa hu ye bia ma nyambo next week de bro se du kan say no mionu ne fa ebebo kopim se nyonan ebebo nti ene wo hwa e ma mienu pe ene wa hanu mo na wo kame ho ti omo maka ne de nyame hira mo na onko over yako the radiase the radiase number na da wono enso momo number yes momo number 0542 967760 0542 967760 na also watimi support amount to be a crowd be last week your prophetess Veronica Bechi say was support mu na yankopon hira no nse me boni di mama odi mama and so the other ba ma board ya wi enti e ba ye beji enti adase sabe de chama e de yankopon ase de aduro no we a special request e de ma Mr. Gabi ani ne Frimpong say onyame ahonya ne nyansa buru mu do obi nim ochemu apapaye ai sisa adwumu yi ai ye moma no anwumu e koma no Oh, Yamia, what when you say, yeah. Oh, Papa, yeah, yo. What you are going? Animonia, yeah. Why go? Baba,
Adronya wawe Adronya wawe da yeah Adronya wawe da Adronya wawe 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 Adronya wawe Adronya wawe Adronya wawe Adronya wawe da Adronya wawe Adronya wawe Yabna ugo mesi adwiria wa Heradius Adronya wawe animonyam ayeye ne aseda ase Awurade dia eda Awurade ase obabi a wodi abeduro yesre onyankopɔn tia animonyam enhyira ahoɔden banbɔ edima obibia ewiase afa na nyina babi a obinya adagye tena ase na ɔhwɛ saa dwumadie no Awurade nhyira wo wonyam kɛse womie kwan to babi akwan ni ne wogidie sɛ ɔbɛboa yɛn adwumayefo agina so na edia fidie si yɛnso yɛsɛ onyankopɔn nhyira mamo Awurade masomdwe nkyira mo so daa yɛnso Awurade mmoa yɛn na yɛntumi nya adwuma no kosi awieyɛ aboafo abo adwumadie no Awurade mmoa wɔn Mr. Gabi ane ne Frimpong yɛsɛ onyankopɔn nhyira di mawo yɛkyia obi biara Michael Oheme yɛkyia wo Ajay Senior High, Ajay Co Senior High.